Abusuafoɔ yɛ ma mo akwaaba mfa mmra Adepa TV so. Bɔ mmɔden ara na join yɛ live wɔ YouTube so. Ɛdi kan no, ɛnɛ story a ɛda ɛyɛ table so no, yɛde hyɛden kɛseɛ ɛbɛkɔ de ama Nana Yaa Appiah a ɔyɛ Kumawood actress a nansa yi ne ba eh, abaayewa sɔɔ no kamakama 17 years old. Wɔto anananom wɔn seɛ do so. Yɛse ɛyɛ malaria plus ɛna kyerɛ sɛ ɛgyee abɔfra no nkwa ɛfiri ne nsam yayaaya ɛwɔ hɔ. Yɛma no hyɛ den, ɛsan so ma no kosɛ. Na akyire nsɛnsɛm no deɛ na ɛyɛ bebree. Ɛnora na Ogyam controversial kɔpie mu wɔ GH page na ɔkɔpie mu wɔ hɔ no, ɔka nsɛm bi ma no da adi. Kwan a ɛfaa so ma abɔfra ɛyɛ Stephanie ɛyɛ Appiah ɛtoa nananom wɔn seɛ do so wɔ aberɛ a ne papa, ɔno ankasa ne papa a n'asene mu ba ne ɛyɛ Stephanie no, ɛɛ Stephanie twee phone frɛɛ ne papa, ne papa ka nsɛm bi kyerɛɛ no sɛ Ɔnni sika bi a ɔde bɛma abɔfra no akɔ hospital. Nti wo maame atu kwan a, obi a ɔde wo gyaa no no, bɔ mmɔden ara kɔ ne hɔ kɔgye sika fa kɔ hospital. Abɔfra yi audio aba abɔnten a ogyam kyerɛ sɛ audio no koraa ne nsa ka bi. Na Nana Yaa Appiah ankasa nso aba abɔnten aba abɛka sɛ nsɛm a ogyam ka no nyinaa no ɛyɛ nokorɛ na mmom no na ɔnsusu sɛ audio no bɛba abɔnten anaasɛ ogyam de ba akɔtena baabi aka. Abusuafoɔ adi kan no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie nsɛm a ogyam de too dwa. Yɛkɔba a, Yɛatoa so de ama wo. Na na ɔgu so a wɔresua na ɛɛ Razak nsɛm no bɛ no nyinaa no ɛm sɛ ne gɛ no yɛ firi nti no mhm. ɔde nneɛma bi asɛnde sɛnde me na deɛ kɔfa baayɛ no ɛnie mhm. ɛm sɛ nana yɛ apea ɔne ɛɛ akora yi a wofiri mu yi mhm. ɛpapa agyae oh, okay. na na akora no te papa no nkyɛn ɛwɔ Kumase a na nana yɛ apea so te nkran Okay. Nti ɛmu sɛ yɛhu deɛ yɛɛyɛ a akwaraa no firi papa no nkyɛn sesaa ne nneɛma ɛkɔ nana yɛ apea hɔ. Ɛwɔ akra. Ɛwɔ akra. Okay. Nti no papa no baeɛ na akwaraa no nni fie. Ɛna ɔfrɛ nana yɛ apea busaa no sɛ akwaraa no aba no hɔ anaa na ɔsɛ ae waba ma hɔ na ɔsɛ deɛ nti na wɔrekɔ no wankra. Yɛhu deɛ yɛyɛ ɛna agya papa no sɛ ɛnam sɛ akwaraa no ɛɛ wɔsesa ne nneɛma a wankra nti papa no deɛ hyɛ ne mu sɛ nyɛ adeɛ ɔbɛhwɛ akora no biem mm. fi sɛ baabi ɔno na ɔte ne nkyɛn wɔnyɛ no hwee wɔntii no wɔnkaa no nti wɔsesa nneɛma ɔkɔɔeɛ no na papa no adwa na afei ɔne nana yɛ apea ntɛm ne akora no ntɛm no gab ah, abɛdam kakra nti m sɛ akora no yaleeɛ no na nana yɛ apia so ni kurom ya nti ɔmo frɛ nana yɛ apia a ɔmo nya no na ɔni Ghana na ɔni Ghana okay nti na bɛm sɛ sɛ no sɛ no wɔ Ghana koraa na baabi a ɔwɔ no service no nyɛ adwuma ɛna akora no twee telephone ɛfrɛ ne papa sɛ papa meyale nti mesrɛ wo ada ɛɛ mɛm sika mfa nkɔ hospital ɛna papa no sɛ ah na adɛ baabi a woteɛ nyɛ ɔne nipa de te hɔ anaa ɛna ɔso Papa, me ne nipa na te hɔ na wɔn ni sika. Na ɔsɛ na wafrɛ wo maame. Na ɔsɛ maame mefrɛ na menya no. Ana ɔsɛ okay, sɛ ɔfrɛ na wonya no deɛ a, ɛɛ wo nana gye sika wɔ wo nana hɔ. Ɛfiri sɛ me me ne wo teɛ ma anyɛ wo bɔne. Ana ɔsesa wo nneɛma a wokɔɛ a wankra me. Ɛhɔ na akora nso ka kyerɛ papa no sɛ, nti sɛ papa sɛ woamma me sika ankɔ hospital na biribi si a, wobɛyɛ dɛn na papa nso bɛtutu kɔberɛ na mede aba hɔ ne nyinaa voice message no wɔ hɔ. Abusuafoɔ wei ne nsɛm a Ogyam de to dwa wɔ hɔ na Nana Yaa Appiah aba abɔnten abɛkyerɛ mu sɛ nsɛm a Ogyam ka no nyinaa no ɛyɛ nokorɛ na ɔse abɔfra no ɔfiri ne papa nkyɛn wɔ aberɛ a wankra ne papa na ɔbɛdi ne nkyɛn nti ɔbaeɛ no mu na ɔbɛ startee ɛyɛ SHS ɛwɔ ha nom. Afei nso abɔfra no firi mu akyire no papa no demande sɛ amu no yɛmfa mmra ɛyɛ Kumasi na Nana Yaa ɛkyerɛ sɛ aha na abɔfra no kɔ school ɛne ade nti adɔfoɔ no bebree no ara wɔ ha nti yɛnsie ɛyɛ abɔfra no wɔ ha abusuafoɔ ɛno nsɛm bebree ɛno na ɛkɔtwetwee audio yi asɛm ɛbaeɛ a ɛyɛ Nana Yaa ɛsɛndee audio no maa Elizato ɛna afei nso ɛyɛ Ogyam ɛwɔ hɔ yɛnkɔ Na yɛnkɔtie nsɛm a Nana Yaa nso de baeɛ. Yɛkɔba a, yɛatoa so de ama wo. Me ba no sɛ ɔnyare. From Monday no ɛnɛ mede force metwee belt ansa na mebɛyɛ bɛtena me car mu. Ɛnora nso wɔn de car de no kɔɔ GAEC. Nti Wednesday deɛ me mede no kɔɔ community hospital. Nti doctor no ne me ka no ɛhɔ na me ba no bɛbue n'ano aka sɛ Doctor Obed Maayɛ adeɛ ɔnyɛɛ hwee o. Na makɔfa forms wɔ sukuu mu a mepe. Ɔfaa protocol ɛna guest prefect, ɔpɛ sɛ ɔyɛ guest SP. Nti Nyame boa yɛ bɛkɔ akɔto aba no. Nti mepɛ sɛ meyɛ ɛyi position a wɛ a meka sɛ me maame fa me mmra, maa yɛ ade me ba a. Mede me ba kɔ hospital koraa ɔhene ba, metumi bɔ m'ani kyerɛ doctor sɛ mpakyɛw, me ba no ahoɔhyeɛ no wɔ soro gye no to hɔ ma me. Nti me ba no nim sɛ keneke mede no rekɔ no. Wankɔ sukuu 3 days ebia mɛma yɛagye no ato hɔ even Monday no nya nti ne botaeɛ a sɛ wɔde resie me menyare menyare nya nti ɛhɔ na akwadaa no reka deɛ meka ɛnyɛ hospital hɔ anka menim o maka sɛ Doctor Obed ɛnyɛ maayɛ o na manka sɛ mema no mfa me mmra na mese menyare na menim sɛ ebi a mema no de me ba a na sɛ mo kyɛke me na ɛyɛ malaria deɛ a mobɛgye me ato hɔ me nso mapeke forms na doctor no sɛ Stephanie you are a big fool. Woyɛ aboa paa. Nana me Wonim yɛnhwɛ sɛ ha woyare kakra. paa. Nti afei ɔtwerɛtwerɛ nnuro maa me. Ɔhene ba, mekɔgyinaa hɔ a merekɔgye nnuro, sista, ɛna meka sɛ m'adepa no ahwere me awie, memmɔ sika ndi mfa nyɛ hwee. Yɛyii nnuro no na yɛbɔɔ edin no, na mese ah, yɛn amount a yɛse mentua, ɛna sɛ sika a ɛkita me ne nyinaa ɛnso koraa ma me san pɛ bi wɔ fam. Na mese ah, mpakyɛw me, ɛyi, me ba no de Stephanie Appiah o. Ɔse ah, Stephanie nnuro. Sister, ɛhɔ ara na me werɛ starte hoeɛ. Na yɛyii nnuro no bɛguu hɔ no, na m'awerɛhoɔ no ayɛ more. Nti mekɔtenaa me ba no nkyɛn na meredidi no atɛm na mese, Maame, adɛn na woyɛ adeɛ ma no yɛ me ya saa? Nti woyare sei na na wode ahyɛ wo ho? Hwɛ wo nko ara wo nnuro. Nti ɛhɔ na mekaa sɛ, hyɛ da frɛ wo papa ka kyerɛ no sɛ woyare na menni hɔ nom. Nti me ba no ne ne papa nkɔmmɔdie no nyinaa, ɛsii wɔ hospital bed. Mepakyɛw yɛnhwɛ papa no deɛ no kakraa bi na menyae wɔ anɔpa yi. Wahu sɛ according to Ogyam no, ɔkyerɛ sɛ na n'adom ate ne papa nkyɛn ɛna wahu kwan a ɛfaa so ɛna akoraa no ɛbɛdi wo hɔ. Me yɛnhwɛ hɔ kakra nsɛ ɛbɛyɛ nkorɔfoɔ ɛbɛtumi ayɛ clear ɛwɔ hɔ. Ae mepakyɛw, ɛhɔ nom no me me ne bɛɛma no gyaa awareɛ na meba no. Me mma no, me ne barima no woo mmienu. Enti mereba no, ɛna ɔse, meyɛɛ sɛ mede nkwadaa no kɔ, ɛna ɔse, nkwadaa no deɛ, wontumi mfa wɔn mmienu nkɔ, n'adom adeɛ, mede no too me nana, enti ɔda m'akoma so. Na mese, na sɛ barima deɛ, wotete barima na ɔbaa tete ɔbaa. Nti ansa na megya awareɛ, na me ba no wɔ 11 years a ɔbɛkɔ 12 years. Nti n'adoma, me megya awareɛ no a me mebaeɛ no, na mewɔ ha, ɛwɔ hɔ a na makɔ, na mede nneɛma akɔ. Me papa no mpɛ sɛ me ne akwadaa no bɛkasa. Enti mefrɛ no na meka sɛ ɔmma me ne akwadaa no nkasa, ɔse ɔnni hɔ. Ɔkɔ sukuu. Menim sɛ akwadaa yi pɔn three, metumi frɛ five bɛn sɛ akwadaa no kɔ sukuu. Wobɛfrɛ ɔse masoma no. Kyerɛ sɛ ɔyɛɛ biara sɛ ɔmma me ne me ba no nkasa na metɔɔ phone sɛdeɛ mede kɔma no sɛ ɛbɛyɛ a mɛnya no. Mede phone no soma ma yɛde kɔmaa no a, na bɛn agye phone no afiri akwadaa no nsam sɛ Akwadaa no osua wo nuru time o Yusuf na ah saa time koraa no abɛnya 12 years koraa ɛkɔ 30 na ah n'adom asua obi a ɔwɔ SS2 JHS2 osua wo Yusuf na mese mate kyɛ sɛ na ɔyɛ biara sɛ akwadaa no mbɛn but akwadaa no mefiri hɔ no onim sɛ ne maame ne maayɛ a ɔno ankasa koraa tumi pia abɔnten agye obi phone de frɛ me ne me kasa nti na menim sɛ nti aboa no yɛ sa ɔma kwan na wɔse wɔ ba a ɔse me ma mɛnkɔ wokɔyɛ dɛn wokɔyɛ dɛn Wo maame ɔpɛ wo anka ɔkɔ nka ɔde wo kɔe. Nipa no a meba no a ɔno ne so ɔma memfa no ma no, ɔka ama me ba no anya me ho tan. Ɔse ɔpɛ wo anka ɔde wo kɔe. Akwadaa no nso huu deɛ ɛsii hɔ no. Enti ɛyɛ Enti dɛn me na na ɔbɛdii wo hɔ no? akwadaa no ka kyerɛɛ me sɛ ɔwie sukuu a, na ɔse Maaya wo deɛ ɔse ɔma me ma menka. Na mese maame tena hɔ. Sɛ wote hɔ ɛyɛ a meba a, meba Kumasi biara a meba fie bɛhwɛ wo nti ɔse ɔma matena hɔ. Ɛna ɔse mewie JSS a, me ara mepɛ sɛ meba secondary school. Ɛwɔ Accra. Nti akwadaa no wie school no na ɔbaa me ha sei. Nti ɔbaeɛ aka akwadaa no 2 years. Ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛkɔ school. Ɛna mefrɛ wo na mese bɛn akwadaa no pɛ sɛ ɔkɔ SS no wɔ ha o. Mepakyɛw Nana w'adaworoma o, ɛ ɛkwan bɛn na akwadaa no faa so, ɔde ne pɛ anaa wo kunu no na ɛ ne nsa wɔ mu bi? Dɛ Nana ne line no asɛ. Na yɛnhwɛ hɔ no kakraa bi na ɛkyɛ sɛ prɛko ehe te sɛ de wasa aka poma da biara deɛ ɛse bɛrima ne ɛyɛ maa no asɛ ohu nkɔmɔ no ase. Wotwa ne ti nso a deɛ aka no yɛ ahoma. Nana mepaakyɛw wei de yɛnhwɛ time a n'adom a ɛba wo hɔ no yɛn nyinaa yɛnhwɛ wo ne bɛrima no dii kan kasae anaa wo ba no ankasa na ɛbaeɛ? Akwadaa no reba me hanom no, Nyame anim nokorɛ ni, me ankasa, me ba no wie sukuu no, ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɔwie sukuu, ɔpɛ sɛ ɔba secondary school ha. Nti ɔwie sukuu no na, ɛna sɛ ɔne ne papa aka a, papa no mpɛ sɛ akwadaa no bɛba. Nti akwadaa no ba no deɛ, menyɛ su, na ne papa nyɛ aware because day bi mewɔ hɔnom ara, ɛm sɛ na mewɔ ɛɛ, mekɔ Accra akɔyɛ adeɛ. Nti mewɔ hɔ ara na bɛn ɛkɔɔ baeɛ. Bɛn kɔɔ ba akwadaa no na ɔne ne sister Millicent ɛkasa da biara. Ɛna akwadaa no kɔɔ bɛn kɔɔ ba na ɔse yaa yaa na mese adɛn na ɔse n'adoma wɛ n'adoma se wɔ ɔba wɔ hɔ nom na mese n'adoma se wɔ ɔba da bɛn ɛkyena na ɛna ɔse wafrɛ me sɛ ɔte kaa mu ba ɛna mese me koraa mewɔ ankra me deɛ waka ama mayɛ aware sɛ owie sukuu ɔbɛba but menim sɛ nnɛ ɛna ɔba Ɛna ɔse akora no pɛ sɛ ɔsɛ ɔba bɛdi Christmas wɔ ha. Na mese oh, nti ɛhɔ ara na me frɛ me ba no fon na mese maame wo wɛ? Na ɔse maame te kaa mu reba. Na mese Naadoma, na wo ba sɛ sɛ wose owie ne ba a wobɛba secondary school no? Na ɔse mepɛ sɛ mebɛdi Christmas. Wɔnim me ba ketewa no a na mawo no no. Na mewareeɛ, menim me kunu awo, na ɔnim me nua ketewa no but ɔnim ɔno ne nua no. Enti mekae a ɔse maa mete kaa mu na mese yoo nti ɔbɛduru yɛ na me ankasa as ɔbaatan na mefaa phone frɛ no na mese Kwabena akwadaa no aba abɛduru nti na ɛyɛ boy no ya na mese bɛn mepaakyɛw fa kyɛ no mesrɛ wo ɔsu a wanyɛ ne yie adwene no nyini te sɛ me anaa wo fa kyɛ no ɔbaatan wo ba no gu sɛ so a Wobɛpepa wo ntwa ɛna me ara mepɛ aboa ani kyɛw na mese Naadoma Naadoma fa phone no frɛ wo papa pa no kyɛw deɛ ɛdi nkan a wodwane baeɛ no woanyɛ adeɛ wo papa se ɔma wo ma ka frɛ mpanimfoɔ me medi kan time a na ɔkɔ sukuu na mese ɔma kwan a ɔmmra no mede to bɛn maa me nua panyin anim antentam nti me meyii m'adwene sɛ me ba no ɔmma me nkyɛn but meda so dɔ no ɛna akwadaa no nso da so dɔ me. Nana yɛnhwɛ asɛm o, yɛde rebɛsi hospital hɔ. Ɔhu sɛ ɔbaa wo nkyɛn no, ɛyɛ Buronya mu na ɔbaeɛ. Buronya no akyi no, ɔsan baa back to ne papa anaa ɛhɔ na ɔde kaa hɔ? Buronya no akyi no ɛna results no baeɛ. Okay. Ɛɛ wɔn wie no baeɛ a na ɛwɔ sɛ wakɔ school no. Nti Christmas no akyi na ɛbaeɛ na mefrɛ no na mese bɛn Eh wɔn wire no aba. Ɔno a boy no na ɛfrɛ me ɛna ɔse abɔ wo na akwadaa no nsa aka na mese a ɔkɔ cafe ɔkɔ akɔ printe aba nti ɛbaeɛ ɔkɔ ɔkaa sɛ ɔpɛ sukuu na mese Kwabena na adom asɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ sukuu no ɛwɔ ha nom o ɛna me ne boy yi nyinaa di nkɔmmɔ na mese ɛneɛ sɛ wobɛ sɔpɔte kakra hɔ na ɔka sɛ sɛ n'adom apɛ sɛ beginning no koraa wanka ama manhu sɛ Ɛha no na ɔkyenkyen ɔpɛ sɛ akora no ɛba o. Nti me a na mese okay na ɔse school bɛn na ɔpɛ na ɔse ɔpɛ Achimota. Nti mede akora no kɔɔ Achimota hɔ. Ɛnyɛ easy sister, wo a wonim Achimota school yɛyɛ biara yɛannya. Ɛna yɛkɔɔ Kwabenya senior high. Nti ɛhɔ nom madamfo polisini bi mpo inspector na ɛdi anim ne yɛkɔnyaeɛ. Ɛna mefrɛ ne nyinaa yɛtotɔ nneɛma nyinaa bɛn woyɛ aware. Nti yɛwieɛ na mese yɛatotɔ ne nneɛma wie ɔyɛ science student nti books ne nneɛma nketenkete na mese Kwabena eh, baabi aduru no ano ayɛ den nti sɔpɔte me kakra mm-hmm. Ya sɛ n'adom apɛ sɛ mehwɛ ne sukuu di a ɛneɛ wɔmmɛtena ɔmmrɛ Kumase ha mehwɛ ne sɛ agya a na mese oh bɛn na ɛne adɛn na starting no na wɔ sɛ nka woka si pi sɛ wompɛ sɛ ɔbɛkɔ sukuu no a mama akwadaa no yɛastate process ne nyinaa wie hwɛ kaa mabɔ na woka sɛ yɛ adɛn na woyɛ saa wano ɔne me ntɔkwa gugugugugugu Ɛna wotwaa so. Ok nana yɛn san mɛhwɛ hospital hɔ no akyi no sɛn na ɛkɔsii yɛ nkɔmmɔdie no na eh, menyaa wo na ɛto ana so kakra ma. Hospital hɔ nom no ɛyɛ Wednesday no a yɛkɔgye nnuro no nyinaa baeɛ no ɛna mese nana frɛ wo papa na hyɛ da akwadaa no baeɛ no papa no amma no 100 cedi da afe a wanyɛ bi da nti mefii sɛ me ba no yare deɛ a Obefii no. Ntsi ɔyɛ na medze n'adoma hyɛ da frɛɛ da a because ne nnuro no a mato nsa na sika no so na mese yɛnhyɛ da mfrɛ no nhwɛ adeɛ. Na awerɛhosɛm a ɔwɔ mu sɛ adwuma no a bɛn ɛyɛ wɔ Everpure no me na mekɔpɛɛ adwuma maa no mpo. Ntsi menim sɛ nyɛ hwee mpo a anka obedidi ama me ba no bi adi. Ɛna mese n'adoma frɛ wo papa ka kyerɛ no sɛ woyare na menni fie. Na yɛnhwɛ adeɛ ebia ɔka saa deɛ ɔde sika bɛba. Ɛna ɔde phone baako frɛɛ ne papa ɛna ɔse daa ɛnora nti ɛhɔ na akwadaa no bɛma mahu sɛ sɛ wadi kan afrɛ ne papa o me na menim nti ɔyɛ no ara na mese ah ok ɔfrɛ no ɔse daa ɛnora mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ meyare ma me sika nkɔ hospital wodidii m'atɛm pɔtɔɔ na aka kyerɛ me sɛ mefa me kɔ asase mfiri wo laa no so nti mesɔ ma me sika nkɔ hospital na maa ni hɔ nom ɛna ɔse n'adoma Wo maame nni hɔ a ɔkɔ ɔde wo gyaa hwan? Na ɔse ɔde me gyaa me nana. Ɛna ɔse na wɔde wo gyaa wo nana a, ma wo nana mfa wo nkɔ hospital anaa adɛn wo na wofɛ me, ma wo nana mfrɛ me. Ɛna ɔse oh daa sɛ meyare, sika na mepɛ nti sɛ ɛneɛ meyare na ɛɛ me nana antumi amfrɛ na me ara mefrɛ wo a sɛ ɛnyɛ hwee. Ɛna ɔse ɛnyɛ hwee, woanyini na wofii sɛ wobɛtumi ahwɛ wo ho a ɛneɛ hwɛ wo ho ɛ. Ɛna ɔse oh daa, sika kwa na mepɛ, na adoma wobuu me, wosesa wo nneɛma akɔ wobuu me, woka ɛna ɔse oh daa, saa asɛm yi deɛ mapa wo kyɛw dadaada, ɛno akyi koraa ansa na Bɛn maame wui maa me ne me ba no kɔɔ fie hɔ January. Me ba no koraa na ɛkɔkaa ne nana tiri boot. Na ɔse sɛ ɛno mapa wo kyɛw, ɛno akyi koraa ansa na nana rebɛwu ama me ne mma a aba ayie no nti menim sɛ ɛno deɛ yɛaka atwam. Na da a meyare a womfi me na ɔse Naadoma menyɛɛ ready sɛ me ne wo bɛyiyi wo nsɛm ano. Ɛna ɔse nti da a wo mama da fie ha na sɛ biribi bɔne bi si a da a wobɛfira ntoma aba nti tam ɔno no yɛ saa na me me ne nurse ni baako te wɔn computer no ho na akwadaa no rekasa na akwadaa no sɛ ɔkasa na ɔmia recording nti ɔhene ba menim sɛ nipa wobɛwu a wohu deɛ a mekɔkɔ hyee saa na akwadaa no rebisa ne papa no na me koraa metoɔ na ɛyɛ me nwanwa akwadaa no bisaa saa no ɔse ae biribi bɔne bi si a mɛfiri akɔbene na mede aba. Nana yɛn nyinaa yɛn nyinaa yɛnyɛ fair wɔ ha kakra Wo ye wo ka kyerɛ akora no sɛ ɔnrekɔɔde ma wo anaa? Mepakyɛ wo se? Wo kaa sɛ akora no nrekɔɔde ɔne ne papa nkɔmɔ no anaa? Sister, akwadaa a ɔyare deɛ, phone wohu sɛ eh, iPhone ne Samsung na ɛnrekɔɔde, other phones no, wo peke a, ɛkɔɔ na emia automatic ɛrekɔɔde. Nti ebi wɔ hɔ a wodi nkɔmɔ na ampɛ sɛ ɛbɛrekɔɔde a na woyi afiri. Ma me mmra, Nti wɔpe. Meba, ɛɛ dɛn na saa recording wode kɔmaa Ogyam? Ɔse. Ɛyɛ dɛn na ade recording no kɔma ogyam? Sɛ baabi a maa recording no kɔdui Elizato, wonim sɛ Elizato ɔwɔ m'adamfo no no ɔwɔ agyapa. Baabi a maa recording no kɔɔ ɛhɔ nom yɛ time a akwadaa no wuiɛ no. Bɛn akwadaa yi wamfii ne akwadaa yi aba ha nti wo bo afu sɛ kyenkyen atwa womfii afei deɛ akwadaa no wuiɛ a bɛn sɛ kyenkyen a yɛmfa ne funu mmlɛ no. Na mesɛ ah Kwabena Ɛno koraa mpo deɛ na ɔne eh, me ɔfa mo na ɛkasa. Ne yɛ sɛ ha na akwadaa no kɔ sukuu, na sukuufoɔ wɔ ha nom. Nti menhu sɛ nti a kyenkyen a yɛmfa funu mmra. Kyenkyen aba a yɛmfa funu mmra. Ɛna mesɛ ei, na sɛ yɛka sɛ abusua dɔ funu a, ɛyɛ ampa o. Because sɛ abusua nnɔ funu a, akwadaa yi yare. Nsɛm akɛse wotumi bue w'ano ka kyerɛ akwadaa yi sɛ owu a wobɛfiri akɔbene de aba. Ampa ara akwadaa no, te sɛ me ba no nni hɔ a, wokiri me sɛ yɛmfa wo funu mmrɛ wo Kumasi na firi akɔbene. Enti ɛno na me ne Elizato kasa. Na meka kyerɛ no sɛ Elizato mewɔ recording. Mede recording no bi resɛnde wo. Bɔ na tie na hwɛ adeɛ a Ben de ayɛ me. Enti na kyerɛ sɛ woamfa ankɔma ogyam. Wose? Woamfa ankɔma ogyam. Taptapsend yɛ kwantia a yɛfa so sɛnde sika firi amanɔne ba Ghana. Sɛ wowɔ Europe, UK, wowɔ Canada a, wonni haw biara. Wo dea ne sɛ wobɛkɔ Play Store anaa App Store na woadownloadi Taptapsend app no. Wo downloadi pɛ, ɔbɛbusa sɛ wowɔ promo code. Ɛno ara nso wɔabɔ Adepa TV de ahyɛ mu. Wobɔ hyɛ mu sei pɛ! Wowɔ Europe a, €5. Wowɔ US, Canada, $10. Wowɔ UK a, £5. Tap tap send, wo sɛnde sika no a, ɛyɛ free of charge. Ɛbɛtumi abɛtɔ mobile money wallet anaasɛ bank account. Tap tap send, rate mu kɛnkɔn. Soma w'akwaaba mfa mmra Adepa TV so. Asɛm wei yɛ awerɛhosɛm yie paa. Nano Memeneda na kyerɛ sɛ Nana Yaa Appiah kɔ kraa ne ba no akyi korakora wɔ hɔ. Na ɛyɛ mɛka sɛ Kumawood stars ahodoɔ no ara kɔtae akyire. Na ɛyɛ Nana Ama wɔ hɔ saa nso na Vivian mu nyinaa wɔ hɔ. Big Akwesi mu nyinaa kɔpie mu aseɛ de ɔdɔ kɔtae Nana Yaa Appiah akyi. Abusuafoɔ, nsɛm wɔ nea afiri mu aba ne sɛ ɛyɛ ogyam deɛ no a ɔbɛkaeɛ sɛ ɔpapa na kyerɛ sɛ di abɔfra no hwammɔ ma abɔfra no atoa nananom wɔn seɛ do so wɔ hɔ. Fa wo comment fa to comment section fa ma yɛ saa nso na woba so abɛhyɛ na akɔto afoforɔ na wa like ɛyɛ yɛ pages no nso de ama yɛn wɔ hɔ. Abusuafoɔ akɔ aba. Biribi awɔkɔ deɛ. Awerɛhosɛm a esii yi akyiri, yɛn deɛ yɛnim sɛ nka agya yɛsiee amu no wie a, nka asɛm no akɔ akɔda. Biribiara nni hɔ biom. Nea yɛbɛ, yɛbɛka akyerɛ Nana Yaa ne sɛ nka ɔnko sɛ. Yɛwie aseɛ, yɛhu yɛ ara ne sɛ Ogyam controversial de nsɛm aba abɛto mbɔ, abɔnte so. Ɛ, ɛrekyerɛ sɛ abɔfra no papa adi ne hwammɔ. Miss, woatie ɛyɛ Ogyam, ɛna afei nso Nana Yaa asɛm a ɔreka sɛ, asɛm a ɛyɛ Ogyam ka no nyinaa no, ɛyɛ nokorɛ. Na mmom no, audio no deɛ, wansusu da sɛ nka ɛbɛba ɛyɛ abɔnten so. Ɛdɛn na wobɛka de afa ho? Um, wo a wohwɛ yɛn right about now, mekyia wo. Mprempren mu yi ara, TikTok foɔ, mekyia mo. Bɔkɔnsafoɔ a mosi nkonnwa wɔ TikTok, mo ho yɛ biribiara bɔkɔ. Um, yɛaba na yɛaba. Sure. Deɛ abɛtɔ hɔ na yɛdeɛ yɛbɛtwa bi na yɛde abɛka asɛm. Meka na sɛ ankɔ yie ama wo a, na ade akyɛ me. Nokorɛ. Um, menyɛ perfect. Sɛnea wotu fie a wo so wonyɛ perfect no. Mekyerɛ m'adwene. Me naked truth nie. Yɛmma Nana Yaa kosɛ. Nokorɛ. Na me nsa ma no so wɔnhyɛ den Nyame na ɔde ma. Ɔno ara na ɔgye. Na na meka meka akɔ akɔ akɔwie sɛ there are a lot of um, alarming yareɛ ɛwɔ kurom ha sɛ yɛ a ɛkɔ akɔkame ayɛ sɛ woyi HIV firi hɔ no a deɛ aka no asɛ yɛmfa ho. Nso yareɛ bebree wɔ hɔ nom a ɛkunkum nipa. Saa malaria plus yi, this is the second time a mete ho asɛm. Nso me wiase mu a mebaeɛ, ɛnyɛ me ba bi na ɛnyaa malaria plus a, na mennim ho maakye da. Cause baabi a ɛsɛ sɛ government no invest hwɛ corona virus baeɛ, the way a na ɛkum nkɔ, sisi a ɛne yɛ abɛtena. Ɛnokorɛ. Mesi wei mewɔ paneɛ baako menwɔ obiem. Sɛ Nyame nfa saa mma ɛnɛ corona ɛbɛ ɛbɛ nya me na me immune system yɛ weak a wala ɔde me kɔ. Nokorɛ. Na me ka m'asɛm yi. Nso wei nyinaa sisi a menyɛ sure sɛ ɔkɔ hospitals na ɔpɛ virus ne paneɛ ne bi awɔ a. Ebi wɔ hɔ. Menyɛ sure sɛ ebi wɔ hɔ. Na sɛ ebi wɔ hɔ mpo a ɛbaayɛ no na ne yɛyɛ hu dede sisi yɛgu so yɛ hu dede ana. Ɛwɔ daabi. Anaa asɛ asɛ Ghana deɛ adeɛ no ɛba wuu. Foforɔ a. Ne yɛyɛ hu dede deɛ aka no ne yɛ gyae. 2 weeks pɛpɛpɛ. Government a aban a ɔdwen ne man ho ɛna nneɛma bi sei no ɔyɛ ho dede make sure nka akwadaa yɛwo no foforɔ a ɛwɔ sɛ yɛnya vaccination saa nneɛma nneɛma no bi nka saa yareɛ no mpo anya no. Aburokyerefoɔ ɔba Ghana deɛ osuro paa na ɛyɛ malaria. Ɛyɛ nokorɛ. Wɔn mo suro malaria papapapapapa deɛ nti a ɛwɔ no sɛ wonya. Ɛna wɔn de nneɛma soso agugu akwan mu. Aha deɛ ntontom no wɔn akɔyɛ lipo wɔn ahepe wɔn breast. Aha ntontom. Surgery akɛseɛ na aha ntontom no yɛ nti wɔn mmu nipa. Kɔsɛ ohun ne sɛ ɔyɛ ɔpabene. Ntontom a wɔn aforo plane akɔ Turkey akɔyɛ lipo aba ɛna wɔn keka yɛ wɔ kurom ha. Ntontom eduru anɔpa a ntontom no ɛsono ne colour. Edu anadwo ɔsɔ light. Ebi tumi yɛ pink, ebi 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 yɛ black, ebi yɛ ash. Ada mi te ha yaa ntontom bi abɛtare me ho ee mekɔbɔ no paa black and white. Mesi ee edu anadwo ɛso ntontom colour. Ebi sɛ yɛ colour no yɛ black and white. Wabɛfɔ. Ahaya o. Ɛnokorɛ. Ɛna mesi ee Awurade Nyankopɔn na de bɛ mpo esi kaa me. Na mete hɔ masɔ m'ano mete hɔ na mekasakasa na mese mo edu anɔpa ɛso mo kala edu awia mo kala na enwummerɛ nso so deɛ booboo wei nyinaa aban invest wɔ mu ɛna ntontom yi wia na ɛweɛ ɛna yɛde weɛ. Ne yɛdum light a ɔnyɛ ntontom a na ɛbɛweɛ. Mese. Obi wɔ yɛdum light a ɔnhyɛ dɛm ɔbɛpie. Na obia so dan mu na ɛwɔ. Dum so ba deɛ ɛne ɛsɛ saa. Obia dan mu na emu ɛwɔ yɛ nwunu. Daabi. Mi sɛ ntonto ɛyɛ yɛ ma ɔfa metumi ahyɛ dan mu aa ma time a yɛbɛ sɔ. Mhm. But obi wɔ hɔ no ne dan mu yɛ hye. Ɛnokorɛ. Ebia mi ma so ansa na ebedum ne ma so AC. Mm. Ebia obi soso wɔ hɔ ma ɔde AC bi mm. fan si so pɔpɔpɔpɔpɔpɔ heat aa na yɛde edum no. Nti such nipa no you can't blame nipa no. Te sɛ mosquito coil ɛyɛ sɛn. Adekyee biara nso ne yɛ atum. Ebi po ti sɛ mekɔbisa yɛ a ɔsɛ 35 ɛna m sɛ ɛdeɛn baabi ayi kɛseɛ no nso kyɛ sɛ almost 70 adɛn. Ebi mpo ntumi ntɔ sister yɛntumi mpo ntɔ nti me dada meka ne sɛ yɛsrɛ aban there are lot of yareɛ a ɛwɔ kurom ha sɛ yɛ a aban no bɛtumi a invest wɔ mu na nkurɔfoɔ ho ahehia maame yi wotie ne kasa a Wɔse yɛtoo nnuro maa no a ohuu bill no. Ne yam hyee no. Ne yam hyee no ma ɔsan ka bɔɔ ne ba no din kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛyɛ me ba ne asomasi o. Ɔse mm. akɔ so ɔngye di sɛ yareɛ no a ayɛ no no ɛho nnuro. Nti sɛ ama system no ho Sɛ obi a ɔwɔ AIDS wɔ anidasoɔ mpo kyɛn obi a ɔwɔ malaria. Obi a ɔwɔ malaria. Ɛyɛ nokorɛ. Cause yɛwɔ yareɛ nketenkete nketenkete ɛsɔ mu ara na ɛde wo kɔ. Ɛsɔ mu ara na ɛde wo kɔ. Malaria imagine wobɛfa ɛyɛ pharmacy abakɔ wobɛ akɔpɛ ayi para. Mhm. Onim sɛ onya malaria deɛ a, obi nso wɔ hɔ a, ohu sɛ ɔyare ketewa bi a, onim sɛ malaria na aba. Nso na ebia na ɛyɛ yare foforɔ. Yare foforɔ, yɛsrɛ mo. Ebia na ɛyɛ plus yi koraa na yɛnnim. Ɛ, me se, ɛ, ɛ, me, me ara me wɔ faase, me kɔɔ hospital a me hu yɛ ade pa. Me kɔ, me, me hu the way akwadaa no asi ayɛ a wɔde da hɔ no, wɔn. Ɛna me se, ei, nti yɛwɔ, ɛ, malaria yɛwɔ ne plus. Ɛsaa wɔ hɔ. Mentee ho abakwasɛm da. Which ɛnyɛ ɛno Me nko kura a. first time a mate bi ni. Ɛnyɛ ɛno nko a. Yɛ ɛ ɛ ɛ ɛ yareɛ bebree wɔ hɔnom. Sisi a ɛnyɛ ɛ HIV ni ayɛ ho dede ara na stigmatization wɔ hɔnom a, wɔn bɔ sɛ nku. Deɛ ehia ne sɛ wobɛnom nnuro. Nnuro no. Ɛna ɛno no koraa mpo no koraa mpo ɛnyɛ sɛ nipa no de ne ho ka wo a. Wanya bi. Wo wo ɛna bibi. But yɛwɔ yareɛ ketekete ɛsoo mu a na ɛde wo kɔ ɛsoo mu nti yɛ na mebisa me ho sɛ deɛ na aban no ɛyɛ fa ho deɛ na aban yɛ fa ho yɛsɔ dɛ yɛde mosquito eh, net nenam yɛ fiefie mu mosquito net a ɛsɛ sɛ sɛ mosquito net a ɛde brɛ Mas sɛ sɛ twam ɔmo Na mo de bi ɔmo ba mpo nsa kora deɛ mehu bi akyɛ. yɛbrɛ hɔ ayi yɛde bae mangye Ada na wangye. Ɛna me net ɛteteeɛ ɛna mpɛ sɛ mesesa me net ɛna obi ɔgyee bi ka kyerɛ me sɛ ɔmbrɛ me mosquito net na mesɛ ah na de mosquito net sɛ yɛ bɔdɔbɔdɔ ɔsɛ daabi ɛyɛ ɛte sɛ normal net na ɛna mese mosquito net na yɛkyekyɛ na mu da mu no blue one ne white one ɛno no ɛte sɛ rubber one no ampa like joke like joke ɔkɔyi brɛ ma me so mu soso a Ɛne normal net. Ɛyɛ pɛ. Ɛyɛ pɛ. The only difference, a difference bi wɔ mu a, menim difference po. Mehu difference no with the normal net no, mehu. Ne nyinaa yɛ, ebia ɛno no sɛ eduro. Ɛna ɛwɔ mu na mesi, nti wei na yɛde ba na mo dem. Ah, susu ampa sɛ mode kɔ nkurɔfoɔ afiefie mu a ɔmo ngye. Ɔmo gye hyehyɛ nso. Ebi nso ngye. Ɛhyehye yes. Wode mu first day deɛ ɔne ɛwɔ mu. Kɔsa no kɔpɔ ne yɛde bɔɔ nurse no. A mesi sɔdi. Mesi wo nim na wode wɔ mi yɛ sɛ mi de mi kɔ. Sɛ ɔba a ɔmo de ba foforɔ na ɔmo tumi kyerɛ mu kyerɛ wo sɛ ha ta. Mandi 3 days o saa ansa na wa start sɛ wo dɛm. But adepa mi hwɛ ade de ɛyɛ rɔba rɔba bi. Nti wo ti wɔ wo fan ano nyɛ den a. Wobɛsi wada saa adeɛ yi mu. Yɛ deɛ no sɛ meka na metwe abɛwura mu atwe aban adwene asi so. Ɛnyɛ kasa na ɛyɛ me dɛ. But ɛha ɛha dɛn na ndɛ nkurɔfoɔ wuwu. Ɛha. Na meba na meba ɛɛ ɛɛ Nana Yaa. Apia. Na maba Ogyam ɛne ne squad na makɔ ex husband no so. Yɛnhyɛ ase mfiri ɔbaatan. Ɔbaatan, menkae wo yaw. Ɛnyɛ sɛ wo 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 dehyeɛ atɔ fam nti meba. Na maba abɛkeka nsɛm no ama no ayɛ ɔya. But yɛse baabi a nokorɛ no da no, woamfa anto hɔnom a, ɛfiri tɔ. Nti tie me na tie m'aso pa. I hope sɛ this time around wonkɔmete mistake biom. Ɛyɛ a na yɛhu no sɛ Akanfoɔ, mo na monim de. Mo na sometimes no yɛka amammerɛ ne amanneɛ a, anka mo nan so na ɛsi. Me me sɛ mo hɔ mpo na mesua bi ayɛ dɛn? Efiri. Efiri. Ɛba ne sɛn na wo ne obɛɛma aware na mo ntam atete na akwadaa de ne pɛ adwane efiri fie. Ɛba o. Ne papa anim de use wadwane firi sɛ ɔkɔ no wankra ne papa. Though no waka sɛ ɔkɔ akɔdi Christmas wɔ ne maame hɔ. Saa kɔ no ɔkɔ no wankra ne papa. Mesrɛ me bisa sɛ as ɔbaatan adɛn na akwadaa no bɛduruu hɔ nom no wansan nsɔ akwadaa no nsa amfa no ankɔ amfa no ankɔ ɛhɔ no deɛ maame ɛkaa wo kakra woanyɛ adeɛ saa adeɛ no a woanyɛ no na ama yawdie awɔ papa no mu ɛma nsɛm bi wɔ hɔ nom a wakeka meba no mate asi papa no nso so deɛ mu Ɔbaatan, woanyɛ adeɛ, wofrɛɛ ma papa no wɔ phone no so na wopaa kyɛw no ɛmaa papa no, ɛmaa akwadaa no. Na nka ɛtwa sɛ woyɛ the right thing. Sɛ wo ba, wopamo no firi fie, me what I know, growing up what I know ne sɛ, sɛ me maame meyɛ bɔne na so wɔpamo me firi fie sɛ ɛmbɛda fie a, baabi a mɛdwane akɔ no, nipa no ɛtwa sɛ ɔsɔ me nsa. Ɛde wo ba fie. Ɛsan de me ba back. Nti saa de I had a problem with sɔfo bi. Okay. Me ne me wo nipa bi nya asɛm. Me ne ne nya asɛm a me pamo akwadaa no. Ɛ na akwadaa no nso kɔɔ sɔfo no hɔ. Me expect sɛ na sɔfo no bɛyɛ mpanyin nneɛma. Na ɔde akɔ Na ɔde akwadaa no aba. Wanyɛ. Wanyɛ m'akyire mekyerɛɛ no. Mede ka asɛm kɔsɛ twam. Mekyerɛɛ no ka kyerɛ no sɛ wo aka wo kakra. Pamo na na mepamo ɛnyɛ sɛ mepamo no sɛ me mehyɛ no aniɛyɛ a but mepɛ sɛ ɔhu sɛ adeɛ no a ɔreyɛ no makoma mpɛ anaa ɛnyɛ ne kwan so no no, ɔmaa ne bae so na ɔgyee no tenaa ase na one month aba, na two months aba, ae, na two months aba. This time around nso so mpo deɛ, ɔpɛ sɛ akwadaa no san ba back no, wambɔ me amaneɛ ɛna ɔde faa baabi foforɔ. Na mema yɛsi nkonnwa ma ɔyɛɛ the right thing. Maame woanyɛ adeɛ, me menwuiɛ o. Me menwoeɛ, menni ba. Sɛ meka asɛm wei a, ɛnyɛ sɛ obi a wawo nko ara na ɔwɔ ho nimdeɛ. Sometimes sɛ deɛ ɔtwa sa no, ɔnim sɛ n'akyi akyea. Nti I hope sɛ ebia na wodɔ wo ba no, wopɛ n'asɛm. Cause mete wɔ nkɔmmɔ mu sɛ, wo se wo nkɔmmɔdifoɔ na ɛkɔ no. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ na akwadaa no mehwɛ no a, asɛ ɔyɛ obi a wasoro kakra. Aniɛden kakra bi wɔ ne mu saa. I repeat, menkae ne yaw, but asɛm no abɛtɔ hɔ, nti yɛreka no, yɛreka ne nyinaa ma no asi. Nti ankɔ wo sɔ a, na wode akyɛ me. Woanyɛ adeɛ, metee sɛ wo se moawo tuu, sɛ baako no a aka no, ɔyɛ barima. Mete wɔ wo kasa mu nso sɛ wo se barima tete barima na ɔbaa tete ɔbaa. Ɛyɛ nokorɛ. Barima no nso ɔno nso so dwane firi ne papa hɔ sɛ ɔwɔ hɔ deɛ a wala. Ba sɛ barima no ɔno nso so dwane firi ne papa hɔ ne ɔbaa hɔ saa sɔ ne nsa. Ɛfa ne kɔ. Na fa ne kɔ ne papa hɔ. Na ma akwadaa no hu sɛ adeɛ a ɔyɛɛyɛ no Wanyɛ adeɛ, ɛyɛ mpaninsɛm na wayɛ no. Tea no wɔ papa no anim, ɛntwe fon mpaatwɔ wɔ fon ɛɛ fon so. Ɛmma abɔfra no. Ɛmma abɔfra no. Ma akwadaa no, yɛmma nkwadaa no kwan, yɛnkyerɛ wɔn sɛ adeɛ wei ɛyɛ, adeɛ wei ɛnyɛ. Ɛna ɛnam deɛ woyɛɛ nti, papa no yawdie. Ɛwɔ ne mu. Ɛwɔ ne mu. Papa wo so maba wo side, wo so aka wo kakra. Yɛse akwadaa ɔdwonsɔ guu nan so a, yɛpepa na mmom yɛntwa nto ntwene. Ɛnɛ deɛ me bɛ ne ba aba. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛkyɛn honhom bi bɔ abɔ awura me a ɔma me bɛ. See, ɔ yɛ yɛ yɛpepa no yɛntwa nto ntwene. Enti sɛ mpo wo ba da afom wo, ɛduru baabi a mma mo mma no nyɛ sɛ Sɛ wo ne obi ware na wo ne no gyae a, ne kyerɛ sɛ Moabɛyɛ atamfo. ɔtan bi aba abɛda mo ne nipa no ntam. Adɛn na yɛyɛ saa? Eh? Saa sunsum no, ɛyɛ ɛfiri he? Obi ne obi ware ke yɛamfa akwadaa amblackmaili a, I keep hearing that story over and over again. Sometimes yɛ me a menware yɛ a mete nkyɛn a mebisa me ho sɛ, Nti susu ampa ara sɛ merebɛkɔ bi. Na sɛ mekɔ bi a, Nyame mpɛ nwu. Cause me, by hook or crook, na there I dey. I'm not going You die anywhere. there. I'm not going anywhere. Na die. My husband, die even if you inside. sack me thousand I go times, come. I go come. We will die together. Till Ɛno ano no. grave. Enti ɛna but mede ka asɛm. Mebisa sɛ nti susu ampa sɛ nti mebɛware nyame mpɛ ngu na sɛ problem bi sɛ bɛsɛ nti mebisa sɛ nti saa ɔtan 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 yi Ɛbɛba bi. ɛbɛba bi. Cause adepa sometimes no ɔho ɛyɛ a na ɛha. Wobɛ wobɛhyia bɛrima kama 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 kama. Mo dɔ mo ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Wowu deɛ bɛyɛ ɛba nya bɛ mu pɛ. Ɛba nya bɛ mu pɛ. Na asɛ honhom bi ɛde ne ho agyim. Na wei nam ha, wei adwene nam ha, wei nso so adwene nam ha. Nkosi da bɛn? Nkosi da bɛn? Papa, kasa no a wokae sɛ wobɛtutu kɔbene no deɛ woanyɛ adeɛ o. Wo kasa no na ɛprapra akwadaa no ti kɔkɔɔeɛ. Mhm. Ɛnyɛ wo kasa koraa yɛagye yɛagye ama yɛagye ama akwadaa no sɛ yɛ wo kasa na epiapia akwadaa no ti kɔ. Woanyɛ adeɛ. Papa a Nana Yaa ex husband, wo kasa woanyɛ adeɛ. I know sɛ yawdie wɔ mu, wo so woanyɛ adeɛ. Ɔgya wo so bra ha. Bra ha hwan na leak who leak the audio mo deɛ mo bibia mo de bɛyɛ trending. Ɔse ɔde ma Elizato ne Ogyampɛ. Elizato nso ɛma abɔnten mɛkasa a ɛmfa ho. Nti Ogyam ee! Wei nso ɛyɛ publicity stunt anaa? Menyɛ sure sɛ ɔbaatan anaa ade papa bi ahwere ne saa. Ɔbɛdi saa agorɔ. Dabi. Ogyam! Hwan na leaky yɛ a wakɔ tena hɔ nom na wokyerɛkyerɛ nsɛm mu no? Hwan na leaky audio no? Who leaked the audio? Adɛn na mote saa? Nti sɛ yɛntumi ne mo ndi nkɔmmɔ wɔ nkokoa mu peacefully. Oh. Obi ne wo di nkɔmmɔ baako mmienu na third party abam adɛn na mote saa? Obi a n'ade papa bi ahwere no, ne ba ahwere no, yɛasɛn de ɔdua ma wo, ebia n'adamfo ne wo. Wɔse o hwɛ adeɛ a papa yi nsɛm koraa papa yi kaeɛ. Ɛka. According to Ogyam no ankasa mpo ɔse n'adamfo paa ne Nana Yaa. Na sɛ ne best friend paa ne Nana Yaa. Nti audio no ɛkɔɔ he? Wo so kɔ sɛne maa obi, blogger bi, sɛ hwɛ nsɛm koraa ɛkɔɔ so. Ee mo pere o, mo yɛ nhwehwɛnim papa. Ogyam I'm asking you, who leaked the audio? Cause audio no ɛde obi adamfo yɛ obi adamfo. Montumi mmɛka nkyerɛ sɛ mo soso mo phone mode kɔmaa repairs. Nurses foɔ sɛ wɔn de wɔn phone kɔmaa repair ɛna wɔn po no leaky yɛ. Ogya wosusu wode kɔmaa repair anaa? Elizato ɛbaa ne sɛn ɛna audio no leaky adɛn na mote saa? Adɛn na moyɛ mpanyin bɔne saa? Adɛn? Eh? Obi ama ne hunu. Asɛm kwa yɛnka nwieɛ. Wo bɛ yaa bɛ stir hatred ato eh, Nana Yaa ɛne ne husband ne ex husband ntem. Adɛn na mote saa? Edu baabi a mo ma ade nyɛ mo mmɔbɔ kakra, monsuro Nyame. Mo nso a monhwehwɛ ne mu a yɛsan de audio no maa mo a mo ati kɔ sɛ anoma a ɔrefi pɔki a mo nso so mo nsa pereperepereperepere moapiapia audio no abɔ abɔnten no. Sɛ yɛhu mo ani, sɛ yɛhu mo ani. Sisi a nkwaseasɛm nti mo rekɔde a yɛso yɛbɛ rekɔde. Oh. Ae. Abɔfra no koraa sɛ onim na ɔrekɔde ɛyɛ ne papa kɔɔ na ɔne ne yɛ no. Yoo. Mese nkwaseasɛm nti no, sisi a yɛfrɛ mo na mo rekɔde a, yɛso yɛbɛ rekɔde. Yɛnka sɛ yɛ iPhone ɛrekɔde. Yɛso yɛbɛ rekɔde. Yɛbɛkura phone 2, 3. Wo frɛ yɛ a ne yɛde baako. Ɛdeɛ nkwaseasɛm soso no no. Sisi a yɛntumi ndi nneɛma nkɔmmɔ biem. Nneɛma nkɔmmɔ yɛntumi ndi biem. Adɛn? Yɛabrɛ mo nkwaseasɛm no dɔɔso. Ɛɛ, Nana Yaa. Deɛ ɔbɛbɔ ne dua bɔ ne dua. Na asɛm fa na asɛm kɔ. Nana yɛ adeɛ ɔbɛbɔ ne dua ɔbɔ ne dua. Sɛ ɔma ɔma ana ne friendship. Ɛyɛ nokorɛ. But ɛdeɛn na ɛbɛba me me sɛn ne adeɛ ma wo. Na sɛ me sɛn ne audio bi ma adwo. Na mepɛ sɛ ɔnyɛ adeɛ. Me a mehwɛ yɛ ɛmfa. Me wie yɛ no, me hu sɛ mm, akwa yɛ media person, anything can happen. Me wie na me yɛ fast na me delete forever. Na forever wohwɛ a wanya anaa watie anaa wɔntie? No, sɛ watie but ɛnka ne phone no so. Me delete in a way a wɔn nti Nana yɛ ɛhɔ no wanya ade. Wonim sɛ sɛ nipa yi ɔyɛ media person. Nti nneɛma bi sɛ wosɛn ne kora kɔma no ayɛ dɛn? Yɛngye nipa nni o. Ɔsi n'adamfo. No. Ti o sɛ according to according to ne ɔka no ɔpa kyerɛ sɛ saa time kora na abɔfra no afiri mu awie. Na mmom na papa no ka sɛ yɛmfa mu no mmra Kumase. Ɛna Nana yɛ abɛka sɛ Wo ka sɛ yɛmfa abɔfra no amu no mmra Kumasi. Abɔfra no yare no a menni hɔ no koraa ɔfrɛ wo sɛ yɛ dɛn ma no sika no koraa dɛn na wokae? Wo sɛ wobɛfira ɛyɛ kɔbene de aba ayie no ase. Ɛneɛ ogyam hwɛ audio a abɔfra no yɛ dɛn ɛkae na ɔsɛ Akwadaa no yɛ wobɛtumi akwadaa asɛne bɔne. ama wo. Adepa hwɛ yɛnka nokware. Deɛ nti na wo ne wo papa akasa na wo rekɔɔde? In first place no wamfa respect ama ne papa. Wate aseɛ? Mhm. Ɛwɔ connection bi o deɛ yɛntwa so. Ne sɛ wamfa ɛyɛ respect ama. Ɔmu ne papa because ɔbɛ rekɔɔde. Ɛyɛ ha Ebi asɛm a ɔka kyerɛ abɔfra abɔfra no nso ɛhye no. Dabi tie biribi wɔ ɔmo ntam a ɔmo ansettle because ɛ adepa fa ne sɛ me ne me ne miss te ha yi fa ne sɛ bi a Miss ne ne papa rekasa biribi saa mhm. na ɔrekɔde. Ɔde ne papa. Adwene bɛn paa na ɛbaa Miss tirim. Adeɛ bi wɔ hɔ a. Ɛna ebi nti na ebisa nana yɛ asɛ. Ɛmina ne ba ne ba ne yɛ kɔɔ no. Ana Miss nea meka wo dwen ho sɛn. Sɔde ma te asɛ. Nti na ebisa nana yɛ asɛ. Ɛbra ne ba ne yɛ kɔɔ no wɔ around. Nti ɔno na ɛka kyerɛ ne ba no sɛ ɔrekɔde anaa ɔse daabi. Na wo sɛ ɔdi fɛn mi ɔse phone saa aba. Ɔse phone saa aba ebia iPhone ne Samsung na ɛno automatically na ɛrekɔde other ones no deɛ ɛrekɔde. Mempɛ sɛ meka nsɛm mewɔ issue similar deɛ ɔkɔ mu. Other ones no app no yɛn download. Ɛyɛ app nso. Me me frɛ yɛ no meyɛ obi a me ne no wɔ grudge o ba me fɛ nam sɛ ɔba no yare o. Adɛn na me deɛ man record for no ɛnam adeɛ a ɛwɔ ne tirim adepa adeɛ no deɛ mu ayɔnam. Ayo abusuafoɔ yɛtwa yɛn ho nsɛn so ntie ogyam nsɛm no a ɔkaeɛ no yɛkɔba a yɛatoa so wɔ hɔ de ama wo. nyinaa na ɔgu so a wɔresua na ɛɛ eh, razak nsɛm no bɛ no nyinaa no ɛm sɛ ne gɛ no yɛ firi nti no mhm. ɔde nneɛma bi asɛnde sɛnde me na deɛ kɔfa baayɛ no ɛnie mhm. ɛm sɛ nana yɛ apea ɔne ɛɛ eh, akora yi a wofiri mu yi mhm. ɛpapa agyae oh, okay. na na akora no te papa no nkyɛn ɛwɔ kumase a. Na Nana Appiah so te Nkran. Okay. Nti ɛmu sɛ yɛhu deɛ yɛɛyɛ a akwaraa no firi papa no nkyɛn sesaa ne nneɛma ɛkɔ Nana Yaa Appiah hɔ. Ɛwɔ Accra. Ɛwɔ Accra. Okay. Nti no papa no baeɛ na akwaraa no nni fie. Ana ɔfrɛ Nana Yaa Appiah busaa no sɛ akwaraa no aba no hɔ anaa? Ana ɔse ae waba me hɔ. Ana ɔse deɛ nti na wɔrekɔ no wankra. Yɛhu deɛ yɛyɛ ɛna agya papa no so ɛnam sɛ akwaraa no ɛɛ wɔsesa ne nneɛma a wankra nti papa no deɛ hyɛ ne mu sɛ nyɛ adeɛ ɔbɛhwɛ akora no biem mm. fi sɛ baabi ɔno na ɔte ne nkyɛn wɔnyɛ no hwee wɔntii no wɔnkaa no nti wɔsesa nneɛma ɔkɔɔeɛ no na papa no adwa na afei ɔne nana yɛ apea ntɛm ne akora no ntɛm no gap ah, abɛdam kakra nti sɛ akora no yaleeɛ no Nana yɛ Nana Yaa Appiah so ni kurom ya. Nti ɔmo frɛ Nana Yaa Appiah a ɔmo nya no. Na ɔni Ghana. Na ɔni Ghana. Okay. Nti na bɛm sɛ sɛ no sɛ no wɔ Ghana koraa na baabi a ɔwɔ no service no nyɛ adwuma. Mm. Ɛna akora no twee telephone ɛfrɛ ne papa sɛ papa meyale. Nti mesrɛ wo ada ɛɛ mam sika mfa nkɔ hospital. Ɛna papa no sɛ ah na adɛ baabi a woteɛ nyɛ ɔne nipa na ɛte hɔ anaa? Ɛna ɔsɛ o Papa me ne nipa na te hɔ na wɔn ni sika na ɔsɛ na wafrɛ wo maame na ɔsɛ maame mefrɛ na menya no ana ɔsɛ okay sɛ ɔfrɛ na wonya no deɛ a ɛɛ wo nana gye sika wɔ nana hɔ ɛfiri sɛ meme ne woteɛ ma anyɛ wo bɔne ana ɔsesa wo nneɛma a wokɔɛ a wankra me ɛhɔ na akora nso ka kyerɛ papa no sɛ nti sɛ papa sɛ woamma me sika ankɔ hospital na biribi si a wobɛyɛ dɛn na papa sɛ bɛtutu kɔberɛ na mede aba hɔ ne nyinaa voice message no ɛwɔ hɔ na na ɔgu so a wɔresua na Abusuafoɔ, ma menkae wo sɛ Tap Tap Send ɛso wɔ Europe, Canada, US, wo sɛnde sika ɛde aba Ghana wode fa momo account anaasɛ bank account, bɔ mmɔden na kɔ play store anaasɛ app store na downloadi Tap Tap Send app no, wo downloadi wie a ɛbɛbisa sɛ ɔwɔ promo code, ɛno ara ne sɛ wobɛbɔ Adepa TV ɛde ahyɛ wo, wobɔ Adepa TV hyɛ wo wie a, Wowɔ Europe yɛbɛkyɛ wo €5, wowɔ Canada anaasɛ US nso yɛbɛkyɛ wo $10, UK ɛyɛ £5 nti kɔ so na su tap tap send app no fa di wo dwuma nyinaa ɛwɔ hɔ nom ɛfa ɛma yɛtie Miss Side. Dɛn na wobɛyɛ? Ɔse mɛfira kɔbene. Baabi biara a mohwɛ yɛ firi Facebook, YouTube yɛkyia mo. Onyankopɔn nhyira mo sɛ abere ne abere nyinaa yɛba pɛ na moagye yɛn fɛw so. Adepa, Akwadaa no kasaa na ɔkaeɛ no, ɛmu ɔyerɛm. Mhm. Because deɛ nti, na sɛ akwadaa no a, me, ɛnyɛ ma papa no na ɛku akwadaa no o. Mhm. Ɛhɔ deɛ menim nea ɛku no ba me, obi bisa me a menka sɛ papa no na ɛku no. Papa no nnim owuo no ho hwee, na ɔnnim ho nso hwee. Because ɛdeɛn na ɛbɛba na akwadaa wo ne wo papa akasa a wose na wote sɛ mafiri mu a, Ei, ada na akwadaa nka panin ka no ade pa nyɛ bi a wei make ade pa dɔn ba. Yes, because ade pa yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a mpanimfoɔ wei deɛ ma memfa mpanimfoɔ akasa na yɛse wano wei edi nkyen di moko ano wei ɛno ara na esira ɛno ara nso na ɛdome hwan na edi kan kaa saa na wote sɛ mawu a ɛna ɔsɛ sɛ wowu a mɛfura kɔ bɛn ti akwadaa no a wɔho ne wuo deda. Nea meka wate aseɛ? Yɛwɔ wuo bi wɔ hɔ a wobɛwu a wohu. Nea nti a meka saa, me ne me nana dada, me ne nana bɛwu, nsɛm a ɔkaa yɛ nyinaa saa na me na mesua, na menim sɛ sɛ ɔwu. Wahu? Nti akwadaa no, first place nokware akwadaa no yɛ akwadaa bɔne, ma menka nokware, ɛde mpanimfoɔ momfa nkyɛ me. Because ɛdeɛn na ɛbɛba na akwadaa hwɛ yɛn nyinaa yɛn papa anhwɛ yɛn yɛn maame nom anhwɛ yɛn yɛ o bɛn no nkyerɛ sɛ yɛn ɔmo kasa yɛn rekɔde anaa yɛnyɛ biribi a sɛbe ɛbɛgu yɛ papa nom anim ase akwadaa no respect ne papa one bit because onni single respect ɛma ne papa akwadaa a ɔwɔ single respect ɛma wo papa anaa wobu papa no wo ne wo papa nkasa ee na mewu a mewu ei wote sɛ mawu a wote sɛ mawu a woyi so saa word no ayɛ dɛn ɛno ane sɛ oh ebi a papa mekyia wo papa meyare da hospital mhm. da bi a meka sɛ yɛka saa kasa ɛma abra tɔ wano kasa oh fa ne sɛ bi a me ne miss wɔ serious issue paa na mafrɛ miss Miss, me deɛ me menni sika biara wɔ me hɔ, me yare da hospital, wobɛma me sika anaa ma, wofi sɛ ɔde bɛma me. Mm-hmm. Ba, miss, wo deɛ mesrɛ wo, bɔne bi a mayɛ obi afa kyɛ me wate. Ne nka ɛnsɛ sɛ meyɛ saa, ba me ho akyere me, ɛnɛ nea mɛdi koraa yɛ den. Sɛ sɛ me ne wo kasa meda hospital. The way a mesi kasaeɛ no, ɔnni bi koraa ma wobɛyɛ dɛn? Ɔbɛpere sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛba akɔpɛ bi ɛdeɛ. Menni ha sɛ mɛsupɔte obi aba, meka sɛdeɛ asɛm no teɛ. Nti mo obi ngye m'ano nsi bɔne. Yɛano kasa, ɛno ara na ɛku yɛn. Yɛn ano kasa, ɛno ara na ɛde yɛ kɔ san de yɛ ba. Nti nkwadaa no a yɛaba no, awofoɔ yɛntete yɛn mma no in a way a daakye yɛbɛtena akyire a yɛbɛka yɛn ato so aka sɛ, mm, matete me ba yie. Dan sɛ nkwadaa no bebree wɔn ano sɛbe ɛba no Kumasefoɔ nkwadaa no a wɔn ano kasa bum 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 ei. Ɛnyɛ wɔn nko a. Ɛnyɛ oh ɛnyɛ wɔn nko a deɛ but maame maame atɛ ebinom sɛdeɛ mekaeɛ no hmm yɛwɔ nkwadaa no bi wɔ hɔ wɔn ano kasa ɛnyɛ ɛna yɛba papa no nso so a adepa yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a sɛ wɔn ne wo ware na sɛ divorce anaasɛ wɔn gyae a na akɔyɛ boakye bi din wakɔyɛ ne tamfo. Ɛyɛ nokorɛ. Deɛ nti a meka saa, me, me, me maame menim sɛ ɔhwɛ video ɔbɛka sɛ megu n'anim ase na wei nso ɔnnya nhwɛ mpo. Ebia me nuanom na ɛbɛka akyerɛ no. Mekae asɛm a me maame ka kyerɛ me getting to 17 years, adeɛ no hyɛ me ha. Ɛda so wɔ hɔ. Ɛhyɛ me mu. Adepa saa time da akoma meyɛ stubborn to the extent sɛ eh, me stepmother da bia no meyɛ nsɛm nkoa. Na ɔka gu so. Oh, Me minnyi nni mpo sɛ baabi a madu ɛtɔ do a na meda Nyame ase. Nti one day me nam so o, ɛneɛ mawie ade pam, mepɛ sɛ menyɛ, saa tam na ɛwɔ m'ani so paa, mepɛ sɛ menyɛ fashion design, adeɛ a na ɛwɔ m'ani so. 17 years ago no. Yes, na adeɛ a na ɛwɔ m'ani so, saa tam na me design, meyɛ mpaboa, mede yɛ mm. bag, da akoma deɛ onim mi wɔ sa, oh, na ɛno ara na meyɛ, meyɛ saa nneɛma no nyinaa na table cloth ɛbɛn mu a mede me nsa yɛ ade pa. Na ɛfɛ. Me nti me wie a mepɛ machine a mede bɛ stick so ɛna me frɛ me maame na me so ma ɛɛ me ni sika saa tam na fɛn sɛ butterfly no aba paa nti wowɔ bi a na ɛsɛ yes ma wo nso wɔ machine nti mesrɛ wo fa machine ne ma me na nka memfa nsa wonim asɛm a ɔka kyerɛ me ka kyerɛ me sɛ saa machine wei deɛ ɔbɔ o ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi de ama wo baabi a wowɔ no make sure wo papa no a wowɔ ɔmo hɔ no adɔm ntumi ntɔ machine no bi ma wo ah Ɛsɔkee me agorɔagorɔagorɔagorɔ asɛm so ɔyɛ mada mhm. wanyɛ wɔte aseɛ nti ɛyɛ me ya bɛn no nkyerɛ sɛ because of ɛnɛ wɔn na edi me sika ɛyɛ nyɛ ɔno na mehwɛ me papa kora me me nka wɔn wɔn the last time I'm sending me maame me papa sika wɔn nti yɛsrɛ awofoɔ no mu obi wɔ hɔ a ne wo date na sɛ awareɛ no ankɔ yie na ɛbɛbɛ mu a wayɛ ne tamfo akwadaa no wɔ no hɔ ɔbɛhoro nsɛm a ha wo papa ɔyɛ nipa bɔne Wo papa wanhwɛ wo, ɛna wo maame ɔyɛ sei, ɛna wo, ɛna afei nso ɛyɛ den, ɛyɛ apapafoɔ no na ɛpɛ saa. Me meyɛ maame, meyɛ ma, but ɛno nkyerɛ sɛ me ba. Me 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 mehu da a mede me ba atena ase mpo aka ne papa. Nyame adeɛ bi a ɛdu me ba ne birthday a na mede af oh adeɛ baako bi wɔ na maka wei wo papa wɔ ha a good thing. ɛna meka to so ma akwadaa no ankasa nyi na ohu dan sɛ wobɛka eh, like yawdeɛ bi nsɛm a ɛho hia de ahyɛ akwadaa no tirim afɔ ɔbɛnyi na ɔbɛn ne papa na ohu sɛ ɛnti saa na akɔyɛ boakye bɛde mu wo maame no kora na onya time a yes nti yɛsrɛ mo a mowɔ wie a na afei ɛɛ maame no abɛyɛ wo tamfo Akwadaa no ba ha na wei horo nsɛm na wei ka nsɛm a ɛmfata because papa yi ɛyɛ yawudie maame yi wei deɛ mesrɛ wo ɛyɛ na akwadaa no baayɛ na wosɔɔ wo ba ne nsa ɛna wosan de ne kɔɔ back si akwadaa ɛtɔ do a mom yɛntie yɛ ma adepa abantafoɔ bebree yɛ basabɔne mmaa ne bɔfo mmaa ne mmarima nyina bebree na yɛ abasabɔne Wɔn ntumi mmɔ wɔn ba kyɛm so. Na deɛ na ɛbɛba ma ɔbaatan wobɛwo wo a wobɛkari akwadaa for nine months ten years ɛɛ eh, ten months. Nea nti a mɛka sɛ ebinom yɛ ten months ebi kura tumi du eleven. Na sɛ akwadaa no ba asase so na wotumi tia no a yɛn ka wonyɛ mada o. Maame deɛ ɛsɛ sɛ wotumi tie wo ba ka wo ba anim ɛno nkyerɛ sɛ wotan no me me ba ba ntumi ɛ ɛnyɛ sɛ metan wo ba me metea wo deɛ ɔdɔ wo mema ne hu sɛ deɛ ɔdɔ na nso ɔse ɛɛ auntie Sila doesn't like me koraa o ɛna m sɛ why all the time if auntie Sila see me then she I say shut up she like you. Obi ndɔ wo a ɔnka w'asɛm da. Hɛ, me me ndɔ no ayɛ bibi mehwɛ wo din. Wo de wo ti kɔhyɛ gya mu koraa mɛhwɛ wo na wakɔ because mahu sɛ ɛnyɛ. But deɛ ɔdɔ wo ɛna ɔbɛka w'asɛm. Nti yɛsrɛ awofoɔ nom sɛ wo ne obi wɔ hɔ na mo gyae a mo mo mmɛyɛ atamfo. Momma nkɔlaa no momfa peace mmra. Obi wɔ hɔ a sɛ ɔbɛsɛn ne sika a maame no wobɛnya bi adi no wanyɛ. Wɔsɛ nyɛ ma akɔlaa no ɛɛ mɛma no na yɛ ta yɛ saa deɛ no. Onim sɛ sika no ba wo wobɛdi bi nti. Me ɔse fa akwadaa no brɛ me. Adepa obɛgya akwadaa no kwan a na ɔde sika no ahyɛ akwadaa no nsa. Na ɔde kakra bi because ɔde ma wa wobɛnya bi adi. Me se na nsa me sister ba bi sɛ na maame no atontɔn papa no atɔn ne nneɛma nyinaa ɔde akwadaa no dwane o. Na ɔyɛ bɛrima nti ɔntumi mfa akwadaa no nwane. Ɛna ɔde no maa ne girl because wohu sɛ akwadaa deɛ mmaa yɛkita akwadaa a wode ne tu kwan a wontumi mmisa sɛ ɛyɛ wo ba anaa ɛnyɛ wo ba. Ɛna ɔde me sister ba no dwane. Nti ɔno bɛrima no adi kan ɛna ɔbaa no de akwadaa no ba na wei na akwadaa no ne mpena no ɛyaleeɛ. Akwadaa no yare. Ɛna ɛyɛ serious ɛna ɛfɛn sɛ ɔmo frɛ me sister. Sɛ sei ne sei na adeɛ na happen o. Ɛna ɔse ah na awɛn ɔse papa no atɔn ne deɛ mu ne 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 fie a ɛwɔ kaa so a watɔn atɔn to the extent sɛ wɔmpɛ sɛ maame no mpo bɛhu sɛ ɔdwane de akwadaa no rekɔ o. All because of ɔse maame no aware no girl no aware no. Nti kyɛ sɛ yaw ɛna ɔne obi foforɔ wɔ hɔ nti yaw adɛn nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ a yɛanwo mma ama mo yɛwɔ bi wɔ hɔ nso a ɛnyɛ mo dea mo ne ne ba mu bata ɛno nkyerɛ sɛ monyɛ enemy to the extent sɛ wode akwadaa no dwane na wode ne kɔn wote sɛ nti yɛsrɛ ɛɛ ma mmarima no mmarima no paa na ɛta yɛ saa paa sɛ ɔne wawo a moagyae hɛ woyɛ dɛn wɔ obi wɔ hɔ sɛ mensɛ ne sika ma wode agye ɔkɔtena ne maame nkyɛn Anaasɛ ɔkɔtena ne sister bi nkyɛn anaa ɔbɛtena me nkyɛn but ɛnyɛ possible yɛsɛ ɔbaatan ɛna onim nea ne ba bɛdi nti yɛsrɛ mmarima no monyae saa deɛ no mesrɛ mo saa ɔdɔ a mohu ma mfitiaseɛ no momma saa deɛ ɔdɔ no ara mmra and maame no yɛ ɛɛ yɛ maame nana Ɛhɔ no deɛ ɔyɛ agya ade atɔ n'ani bebree nti yɛ mpɛ sɛ mhm. yɛbɛkɔ deep yɛma no yɛakɔ ɔnhyɛ mhm. den na mmom nea aka no ɔmo ho ban miminim sɛ ɛnyɛ ade a papa no ɛyɛ yaw wɔ hɔ ɛyɛ yaw ɛna ɔde kaa saa yaw na ɔka no a ɔne ɔka kyerɛ abɔfra no. Sɛ, fa no sɛ ebia ɔmaame mpo na ebia waka nsɛm agu abɔfra no asom na ebia wadwane afiri wo nkyɛn. Wonya ɔtan no de ma abɔfra no to the extent sɛ ɔbɛfrɛ wo aka sɛ daa meyare da hospital ma me sika a wobɛka sɛ na hwan na wo maame kɔ ɔde wo gyaa no kɔ nipa no hɔ ɛ. Ɔse me me grandma deɛ ɔnni sika o, ɔse ɔnni sika. Ɔse ɛneɛ Baabi a wobɛnya sika afiri no, kɔpɛ saa sika no fa firi. Adepa, sɛdeɛ meka no ɛyɛ yaw. Obiara nni hɔ a ɔkyi fa w'asɛmpa kɔ do. Obiara nni hɔ a ɔbɛhwɛ sɛ ne ba sika wɔ hɔ na ne ba bɛwu o. Agye saa nipa ko no, ɔbɛyifoɔ, ɔno apɛ sɛ ɔnku ne ba no mfa nyɛ biribi. Na ɛnyɛ saa saa nsɛm a mekaeɛ nyinaa a, adepa, na wobɛkɔ mu. Sɛdeɛ meka no, papa no di yaw wɔ ne mu. And ma menka, ɛmaa yɛ ha adwen paa. Mhm. Adepa, ɔbaa, talk less of ɔsan yɛ public figure san ka ho. Wɔnya, sɛdeɛ meka, adeɛ no ayi wɔ mu nti mempɛ sɛ mafiri akɔ deep saa anhwɛ a yɛwie a ne yɛbɛyɛ course. Mhm. Wate aseɛ? Ɛyɛ ya. Wate aseɛ? Ɛyɛ ya. Ɛyɛ ɛyɛ yaw ɛna papa no de yɛɛ saa because ɔse me yare me deɛ hmm adepa yɛ ntwa so. Okay na ogyam side ɛna ogyam ogyam because ogyam na ɛdi nka ba abɔnten sɛ yɛsɛ yɛsɛn ne ma Elizato nso but yɛn ti sɛ Elizato abɛgyina baabi aka na sɛ mimi hu video bi a Elizato ayɛ a waka nana yɛ apia asɛm no ɛwɔ mu na mmom ogyam deɛ mmom na aba abɔnten. a ɔrekyerɛ nsɛm mu wɔ mu sɛ ɔyɛ audio bi a abɔfra no rekɔɔdee ɔne ne papa nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so na ɔde ba a ɛyɛ abɔnten a ɔbɛkaeɛ ansa na na yɛ ɛba abɔnten abɛ confirm sɛ nsɛm a Ogyam ka nyinaa yɛ nokorɛ but audio no deɛ ɛyɛ Ogyam ne Elizato na ɔsɛne de ma wɔn. Adepa meda ase asɛm a mebɛka menim sɛ yɛbɛyɛ me but I'm ready. Mhm. Yeah. Maame na ɔno ara na ɔpɛ sɛ audio no mbra out. Ɔno ara na ɔpɛ sɛ ɔmfa audio no mbra out because adepa yɛn nyinaa yɛwɔ media no so. Dɛn na ɔde pɛ? Dɛn na ɔde pɛ sɛn? Sɛ ɔpɛ sɛ nkurɔfoɔ nte nea ɛkɔ so nti na ɔyɛɛ saa no. Adepa mete ha mewɔ audio wɔ me mewɔ nkurɔfoɔ audio. Mengye ndi. Ah, sɛ obi a ade atɔ n'ani saa na ne ne ba ne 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 kunu a wɔne n'agya nkɔmmɔ na ɔde aba. Ɛbɛyɛ for ɛɛ ibi ɛyi issue bi wasane with wrong onim sɛ ebetumi but ɔno na ɔpɛ no ɛnyɛ wrong message wonim nea nti a meka saa adepa hwɛ ma yɛnka nokware. Yɛwɔ media no so, yɛnim sɛdeɛ media no teɛ. Ɛdeɛ na ɛn maame ɔwoo me ɛ, wonim sɛdeɛ media no so teɛ. Mhm. Nti deɛ na ɛbɛba na wompɛ sɛ adeɛ bɛba abɔnten a wosan ni ama no ayɛ dɛn? Mhm. Wode anyɛ hwee anaa na bra ne ayi dan mu ape ayi wante. Wonim nea ɛkɔ so wɔ media no so. Adanseɛ nti. Adanseɛ nti yes nti ɛno nti na wahu no. Ɔpɛ sɛ audio ne mmra ne anya nsɛm nka because adepa yɛ kasa a yɛakyɛ kakra. Wate aseɛ because ɛnte saa a ɛdeɛn na ɛbɛba wonim sɛ audio yi a wosan yi hwɛ adepa me metumi sɛ adeɛ adeɛ ma wo na me relate. Ɛyɛ n'adamfo. Ɛna meka sɛ mɛtumi asɛne adeɛ ama na ma delete because mempɛ sɛ wobɛnya wɔ phone so. Ɛnyɛ saa o, sɛ ebia wopɛ sɛ Sɛ me nkeepi ɔsɛne in case tie. sɛ daakye sɛ papa no bɛgyina baabi ka biribi a na wadi adanseɛ sɛ Good, me ɛno nti na me nya ɔsɛne wo. maa no no. Ɛhɛn, but Yes. wansusu sɛ ɛbɛba Ɛbɛba. abɔnten. You Nti have to ɔno be mmom ready no. Wosɛne ama no for what? Wosɛne ma no. Wo ara wopɛ sɛ wonya tangible ayi bi a wode bɛka sɛ oh ebi a eh, in case sɛ future seesei a monyɛ sei. Ɛna ɛno ara nso na yɛhu no. Wate aseɛ? Wɔnim paa sɛ yɛ maame nim sɛ adeɛ no definitely ɛbɛba out. Ɛna ɔno ara nso abɛ confirm sɛ ampa. Because ɛnte saa you will deny. Asɛm no deɛ ɛyɛ ne nyinaa Ɛyɛ ampa. ogyam kan ne nyinaa Ɛyɛ ampa. nana yɛ Good. aka no. Wate But aseɛ? sɛ ayɛ sɛ Nti- madamfo no na maka asɛm akyerɛ wo a ɛkɔ so wɔ m'abusua mu na wode aba abɔnten ɛmfa ho sɛ ogyam ɛwɔ media no so anaasɛ nana yɛ nso yɛ actress so wate aseɛ obiara bɛtumi afa adamfoɔ nti onim sɛ ogyam ɛbɛn no sɛ yie no ase nso yɛhu sɛ ogyam akɔgyina onim sɛ n'adamfo Adepa, so wate aseɛ. Adepa, ɛhɔ no me ne wo nyɛ adwene. Me me se, mm -hmm. yɛ maame nana yɛ a onim sɛ audio no bɛba abɔnten because hwɛ yɛse me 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 anya me ne miss bebree but mɛtumi akyerɛ one or two bi a obɛtumi ayɛ obi bɛka akyerɛ me sɛ wayɛ ba me me de me nsa bɛhyɛ gyam aka sɛ yɛnyɛ ɛna anya miss ni mi bebree ba yɛwɔ few things bi a miss bɛtumi aka sɛ oh adeɛ wei deɛ sɔ deɛ ɔntumi nyɛ anaa adepa wei ntumi nyɛ. Sɛ toro bi wɔ hɔ a, mo a motumi ka sɛ adeɛ wei deɛ oh sɔde deɛ oh but wei deɛ oh sɔde wayɛ. Sɛ motumi ka bi. Nti ɛyɛ saa wonim w'adamfo no wonim sɛdeɛ ɛteɛ. Nea meka wate aseɛ. Nti wonim wonim sɛ adeɛ no wasan nneɛma no ɛyɛ saa na ɛbɛ happen. Mhm. Nti wonim saa no ɛnsɛne ma no anaa wosɛne ma wei deɛ mesrɛ wo. Masɛne adeɛ wei ama wo. Menka nkyerɛ wo sɛ fa ba abɔnten. Keep for ebia future eh, ebia biribi ebia dabi asɛm daakye bi asɛm. Ba wo san ne maa no no san ne maa no sɛ ɔnyɛ ne dɛn. Adepa ɛtoro bi wɔ hɔ a yɛsɛ twene anim da hɔ a yɛmmɔ nkyɛn. Nokorɛ. Ekuro sɛ etu na womia nkyɛnkyɛn a enwu. Mia w'ani na fa to ɛɛ ɛ kuro n'ani. Ɛnna no na meyɛ nti atiefoɔ mo obiara nyɛ me. Woyɛ me koraa meyɛmfa me ho meka me nyame so nokware. Because wonim sɛ nipa wɔ wɔ media no so yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ muhu sɛ adeɛ wei ogya mbɛtumi ayɛ adeɛ wei ogya mo ntumi nyɛ nti me metumi sɛne adeɛ ma obi mehwɛ no adeɛ bɛba ayi a na me delete because anya hwɛ nea nti a meka sa nansa ho me ne man bi ahyiae ɛna obi sɛne some video bi maa no nti ɔsɛne maa na nka ɔde brɛ yɛn sɛ yɛmfa nyɛ program Later na ɔno ahu yɛ a ɔbaa me hɔ a ɔresɛne ama me a na yɛdi late yi adɛn a na girl no frɛ no na ɔsɛ adeɛ no ɔnyɛ biem ɔyɛ wayɛ mistake sɛ wahu sɛ yɛbɛtumi apeke nti ɔno ayɛ fast nti wonim yɛ wonim nipa no a wode saa adeɛ no ma no nti ɔno pɛ sɛ adeɛ no nyɛ dɛn ɛma out nti na ɔsɛne maa no because sɛ wompɛ sɛ ɛbɛba out a first place wosɛne ama no ayɛ dɛn wobɛtumi abɔ ama no atie Adepa me mepɛ sɛ menyɛ biribi a mɛtumi abɔ ama oh wotie wie ya na mekɔ m baabi mensɛne ma wo mhm. ogya mbɛn wo anya issue wei baeɛ no wakɔyɛ 5 and 6 ɔbɛn wo nti bɔ ma no no ntie dan sɛ wobɛsɛne ama no no na sɛ wopɛ sɛ mmra out Wate aseɛ? Sɛ ɔmmɛn wo deɛ a, wobɛtumi, ɛno koraa wo wosɛne maa no wieɛ no a, ɔtie yɛ, wotumi delete. But won delete ɛna aka ne phone no so, ɛna wo nso a wanka biribi a, ade paa what do you expect? Deɛ wo wish no ɛno ara na wanya. Nti yɛsrɛ yɛka ne yɛka nyina wei sɛ, eh, papafoɔ no sɛ wo ne obi ware na moyɛ eh, mesrɛ mo, monte mo ani na monhwɛ nkwadaa no. Nea asi no, ɛnyɛ asi awie. Ɛn yɛmpɛ sɛ ebi san bɛsi bio. Yɛsrɛ wɔn. Ɛna afei nso yɛwo mma no a, mom yɛnka yɛn mma anim. Ɔba no yɛ biribi na ɛnyɛ a, mom yɛntea nkɔlaa no. Ɛtoro bɔ nkɔlaa no anom nsɛm. Obi wɔ hɔ a, ɔba ne papa hɔ a, ɛwɔ nsɛm a papa no bɛka akyerɛ no. Ɔba maame no nso hɔ a, ɛwɔ nsɛm a maame no bɛka akyerɛ no. Na wama akɔlaa no ayɛ confused. Nti yɛsrɛ single mothers, meyɛ single mother na meka saa, mom yɛnyae saa nneɛma no, mesrɛ mo, na ɛmfa nkabom ne ɔdɔ mmra yɛn mma no ntam. Alright, shorty me da ase abusuafoɔ fa comment fa to comment section ɛfa ɛma yɛ Nana Adwoa me hu comment ne yie paa yɛda ase sɛ wo drop wo deɛ wokɔ TikTok, Twitter, Instagram, Facebook baabi a Ɛyɛ Adepa TV wobɛ follow yɛn wɔ hɔ saa nso na wobɛ like pages no de ama yɛn. Woba YouTube no so a baabi a yɛyɛ live yi ɛhɔ nso wobɛbɔ mmɔden a na wa subscribe. Subscribe button no abɔ so sɛnea ɛbɛyɛ videos bi a ɛba abɔnten biara no wobɛnya bi ahwɛ wɔ hɔnom. Na wa share na wa comment de aka ho. Miss Cover Girl no afei nso share.